OBEDIAH AMANKWAH ni asafo no Messianic Faith Salvation Assembly. Na we de tiawa enkomo kakra bi na me no bi ne ba wabedi na emse enema pinua na ekoso ewo oman Ghana emu ya efa aye nkomhye a eba ye omo hye 31st or 9th na enkomhye a eba ye ahodo ene oyoni ahodo kora ebinum afa no ya ewo mu na ene no pese ye kono twedian ponyankopon asem emu kakra na ne nyina mu nso no common sense family womu mfa womu ho eni free sabre ekokora ese dia ne se womu teaching bia hodo ba ye befa ebi na de omu kan ye no send the whole video kura na ye be ya e better post videos ahodo ewo eye Facebook page honomo na ye de ansa omu ensem ni bi at the same time ye normal efutu a ewasi yetuo as a jedifo no eno nso no na yetumi ede aba efri se Messiah ne ho gidie ho nkyerɛkyerɛ no efiri se tamfo fa akonase pizo pese obesoro yetia no enye ne etinye common sense family ena ebetumi asai Messiah no edwumadie dabi efiri se Messiah no baaye no edi nkan no bekan Matthew chapter 20 chapter 2 no ayawo no no a na ba December chapter 12 Bible ne kyerɛ se na obabi ya wafa efro ya ochiase na beda oba nanimu se owo a no wa mre ne ba no ampa bonsam fa plan se Messiah na agenda o de ba asase so se o de be ma ye dan kwa no obe stop no eye bebrebe na enso no obeka December chapter 12 verse 17 go yina Bible ne kyerɛ se abofra no na oba no nyem no oba na enyankopon man ya eye Israel Messiah no be free dem aba itina na onyem no na bonsam pese owo a no wa mre ne ba no enti na nyawan wase Messiah obonsam no fa ekwan pii so epese stop Messiah na dwuma na obaba beye nanso anye yie no Bible ni kirem ewo December 12 verse 17 say bonsam na fa plan say obe stop oba no na sefo nkaye na gese nyankopon asafo enti bonsam pese ofa kwan bia so stop adwuma nyankopon ya we na asafo ena Messiah no so eye no pese stop efagitia enti enye nwanwa se eku ahudu be stop na Yesu nyo ni Messiah no na Yesu kura no na Bible no nya no kura ni nyina no eye part of bonsam strategy ya opese the best strategy nyankopon dwumadie nanso wa udi Messiah na chi no na wo se oma woni eda ho ye pa na we de ye bedin kom kakra bi e de afa prophecy o help ayina topic na de ato no no eye prophecy me pa chaw ye best say as I have video na we invite for na wo share video na afoforo pin so no enya akwanya etumi ahwebi na bebia etumi akọ enkan na ye kasa prophecy a edi nkan ade ba ko ne no kwasem ne se eba no nyankopon aya we no asemu a was ye very very careful ewo said ye tresem no ekasa na se yanhwe na yanti nyankopon asemase a ye beye mistake ye kasa nkomhye em se last me wana video bi trend OWUSU BEMPAH nkomhye bi a we hyeye ene enkramufu a wo mo ekoye se wo mo kwakwasei OWUSU BEMPAH enema edi nkan no enkomhye ba enema mienu ada still free nyankopon ana emfree nyankopon emu baako nkomhye bia any prophecy ada se oboa ana se eye nokore eyemu baako nemum yemusi on question say ye ka say prophecy cry in the first place prophecy eye de prophecy eye asemu a eda anim ja enya maaye na wadi nka ehunu aka ene for no prophecy ebetima aye papa ena ebetimi aye bone na prophecy bia beba no a aya na ekuta reason yentie ni yepa aya na ekuta botaye ekuta reason obekan eye Numbers chapter 12 verse 6 ana Numbers chapter 12 verse 6 nyankopon ya wone kan se odifuo bi wo ho a onam ansode hunum ene kasa che no da yesum ene oyi ne ho adi ede ekere no nemu ye kasa enkomhye gu ahodo otu apart from say ye wodi efri nyankopon de efri nyankopon no pepa chaw enya nkomhye bi a wo hya eba mu nso na kire se efri nyankopon yentie ni ye pa wo mepese ye gada ne ma bi na ne nyina mu no
pacho mo a ye mo ma welcome ni nyina na jama mo nyina mo so makwa aba ye da tweda po Nyankopon ase se akwanya abase ye be se asua de bio the free sabre yi kono ye be koso asua ade ayo akonu asa pii mu se de be ya enipa ehira no ebetim ehu kwan no na ne nyina mu ne se ye ka se enkomhya no tie egu enkorabata na eye very very serious tina me pese ye tie ase no obi betimi aka asem amana bam pa na mfiri Nyankopon ye ntie ne yie pa o me pese ye gada enema hodo bi na ye de tie ase se de be ya obi ntimi mfasro akwa na ne ya chenchena because enipa de hey father Aaron wakwaba obi he edin kan e wo se ya setim yi e wo twedi ampo Nyankopon asem mu se wasetim yi e wo Nyankopon asem mu a enyo obi ntumi na ada ho mamenka asem bi Matthew chapter 24 verse number 4 mezia na tu yen nyina yefo se yewe na obi ana ada yen enti edin kan no ye kase obi ye okomhyefo ne sei de ohye enkom anase asem enya maaye na odin kan hu no hunkan ansa na aba na kese yade a eda mu mepa chaw egu ahodo mienu yemfa no afanu enkomhyɛ no yemfa no afanu yenya maaye de weda se efiri Nyankopon na efiri Nyankopon no yenya maa ho yesua ade yemfa enkomhyɛ no afanu baako ye otumfo Nyankopon ya we no nimu no enkomhyɛ efiri ono asema obeka ya ewo anima enya maaye because one alpha and omega oka kire Isaiah se wo firi fiti ase ka awie ya asem eno ewo ho enti asem enya maaye no otumika na abam na ade ba ko se hye ne nso ne enye Nyankopon enkomhyɛ kura obi hye na bam mpa abam mpo ne nkyerɛ se efiri Nyankopon enkomhyɛ bitimi bam na efiri Nyankopon enkomhyɛ bi wonma emmam ba na efiri Nyankopon akomhyɛ bi wonso ebam emfiri Nyankopon ebi oso emmam emfiri Nyankopon me pato me ba boni nyina atofa me kan sei no me yehye wo se ebi abebo afa wadwene mu mama ma example wo be kan eye Deuteronomy chapter 18 verse 20-22 no mezia ne kan se wodifo a obeka asem bi awo Awurade di mu na asem no amamu a eye asem a Awurade enkae na kire se obi to na so ka se Awurade se asem na amamu a kire se Nyankopon enkae but enam se Nyankopon ka kyene man Israel se ene Nyankopon asafo se so odifo bi kasa na asem no amamu a na ya asem a Awurade enkae no ena bonsam ema enkrofo bi nso nyansa efiri se kasa enkomhya edin kan nye Nyankopon ko na hye enkom de wo so ti ase no Nyankopon ya we wo hye enkom onam na onkonkron so hye enkom nye Nyankopon ya we nko na yensenkyene Nyankopon ya we nam ne onkonkron so yensenkyene saa na bonsam tumi nso so hye enkom eno nso yensenkyene me pa acho de be ya beja tum se bonsam tumi edi se enkom se bi wonuma ebebam obehu aka ama na bemba na mfiri Nyankopon eno wo ho mebese ye gada na mienu nyina na yete ase enkom se bey ena ebetima bamu bada emfiri Nyankopon ene se ubeka Deuteronomy chapter 18 verse 9 go yina Nyankopon tu ne man Israel fo se ema ye hu ye mu bia o ma ne babarema anane baba afa ogem okonfo a o hye abosomkom na kire se obi ye okonfo a mepa achew wo hye nkom o but enkom na wo hye ne abosomkom na kire se wonam suman tumi so ena ehye nkom sa nipa no oka de wo wani mu a ebeba pepe ba na emfiri Nyankopon na enso ebebam yentie ne ye pawo suman tumi ana hombani tumi so timi hye nkom obekan Acts 16 verse number 16 abra na Paul ne Silas ekono oba bia na owo akwamohum ebesia Paul ne Silas na Bible kire se na sa oba no wonam enkom hye so tienio ema ni wuranom enya enema bebrebe enkom hye be na sa oba no wo hye no wo hye abosom nkom enti obeka se wo emfie mienu de nipa pepe date sei na beto wo oka ebebam nanzo sa oba no ka oka ebebam no emfiri Nyankopon but ebebam bepo acha wo temase pa enti ye kase nkom hye men nyese wase nkom ma na bam no kwa na me kase wo firi Nyankopon da bi nemum no enkom hye na okae no ebam mpa fa Bible fa test
First John chapter 4 verse number 1 wasi adofo monya honhom ni nyina ani ne mo nso honhom ni nhwa se efiri Nyankopon ana enti yana no most of the time amanfo de nkomhye no abam ubetima kan the whole 2020 mu nkomhye nyina amana abam. The question is say honhom bai ana be hu saa ne man se ni nyina de okan nyina abam mpa honhom bai ya ye betimi aye Nyankopon honhom ene betimi so aye bonsam honhom enso na abam mampa oyenya ntiase pa enti enye nkomhye ne se yentwan ayi obi ahyenkom se bam a ne fura awurade da bi enkomhye bi obeti ma bam ba ne mfura awurade adentira bosom ehyenkom ena ye won senchane bi won so ebeti ma ye adwuma nenso na emfura awurade obekan Genesis chapter 4 abra Nyankopon so ma Moses se won ko Pharaoh nim no Moses busa Pharaoh question Nyankopon question se mekona Pharaoh challenge me a ede be na meye ama Nyankopon asem eba Moses nchen se won fa ne permanent to na ena ne wowo ampa Moses de permanent to man da ne wowo poma no de to no ma da ne wowo no me pa chaw Nyankopon de yensenchene se ena enche Pharaoh se Nyankopon na asoma Moses abra Moses eko Pharaoh anim ewo Exodus chapter 7 verse 8 going Moses eka kire Moses Pharaoh se Nyankopon ya we say let my people go ana Pharaoh say o man Israel for nkone deba na kire se Nyankopon na asoma Moses ana Moses did ne poma to wonum de da ne wowo bra sister eyen senchene ye san Nyankopon ede ma Moses se won fa nkire Pharaoh se asam no efuo no awurade bade ewo mu ne Moses de poma ne to foma eda ne wowo no fa hye witiri mu se Pharaoh enso fra ne na konfo ye wo na hemfie ama wo mu nso de wo mu asumansem eyo saa entime paacho enkomhye mpo no ebamu a nyene ne firi Nyankopon ensenkyerene ye nipa ho adwuma no egu ahodo tu je wo Nyankopon de ene wo bonsam de Moses poma eda ne wo Pharaoh etimi fra na konfo ama wo mu nso edi suman ekwan so ebeyo saa mi wie na matuye na no mkramofo me paacho si obi akasa na ono ne enya adwena na ekwan ya wo so fa so ene se wo to bo anako papa nipa no glass da bi anase adwen bia ba otum se obedi yawo da bia na meka se chief imam menye kremoni ana men sobado kremosom ana kremosom ma kwa bible ni mahunu se emfiri Nyankopon ti men so poto kremosom da but chief imam ono as leader me kasa about ono ne personality me ready am say ade bi ebesi o man mu bia no se ko basen kramofo bam na ede ohawo eba ya na sometimes ne kasa wotaka no aya na taade asumdue ba tie ne ye pa o me ka chief imam na kasa personally me wona wofo bi o me kramofo men kasa kramosom ye men kasa kramosom ye nemum no ye wo leader na ono wo mu no a wo se wo fight dia ma no wono e hye nkonfa no musi obewu no wono wonto obo tie ne yo chief imam no ono ye hye ne ho nkom se afi obewu no wono onkonto kwanto obo wo a wote nchen wo hawo ne sei dan ne ye wo hawo men kasa wusu BEMPAH asam no firi nyame na mfiri nyame ho na meko nemum no ade ba ko ne se e wo se ye careful nipa na ono nkomhye ne fa ne ho no wote ne ba bi din aye kam won kasai wo dwene se de pangini dwene onsu se de pangini esusuo won kasai o kasa chief imam ayi obi apel asem bebe bia wote ewuo bi koso waso wase ewuo bi koso wo between tafu zongo fo ne tawfo ne ntem ba comment chief imam ba meke no wote mu se nyansa ewom nyansa on kasa basa edisa wo se wuli dani ya adenti na wasa wo ya ade ya Islam na mo amose ekire peace and submission me pacha me ko to ask kramoni tie ni yepa me wie no maba enkomhye ne so wo ye kramoni aye careful na wo buku na wo se eye Nyankopon no mu asem no me pacha hwe Surah chapter 3 verse 19 Surah 3 verse 19 say I have chosen you as religion al-Islam na kese honomo ena Nyankopon ya wone kan se wo de Islam no ema tie ni yo according to the book of Islam and Quran Surah 5 verse number 3 and Surah 3 verse 19 actually say kemosom no ye asumdue esom me pa chaw the word Islam if mean say peace and submission me pa chaw na say peace and submission to the will of God there na BBC na e be dan we say asemasi ojo
asem si wasumji asem si a reaction ana be kire se oju anasa wonju na osoma wo pa nipa ba mumu na obi aka asem bi asem na obi aka no ponya se obi so obi atreten obi so obi ko no osi vision ana wahunu ohun se wo ye whether se eye dayeson se enye dayeson osi wo hu se na mo ye yi nti mo mpaye ema mo mpanyimfo mo panyine no obi ani mpefe se obi adi 80 years and above se 100 years wa se shake shaributu wo na enye news na mo de wo mo ne se enye news because wanyine na mo de wo mo ne se eye vision no wo se wo hu no whether good or bad no wo de bompaye ana mo se wonu e ka fa na ho kura no wonu e ka fa na ho kura no se won kasa won to bo nti wo a woti akira wo kono ha won sei o problem ne sei o problem ne sei de wo hu sa vision ni nye gidi ni ana ere ne ha won ana se ye ni problem no dia men kase ere ni problem no because me I have me problem with the prophecy that anu wi ameba ho but the American say e was all calm down we kremuni calm down because nipa na NKOMHYE fa no won kasai won to bo wanya ade bi ade wantwi ebeba nti ye careful na wontu anamwa ede wo ha beba ye ntie ne ye pa ti na makotu sura 3 verse 19 enu sura 5 verse 3 kire se mommo somo no amosom wo mu no kire se asomdwi ti bi ba ma ye hunu se osom no ye asomdwi se de mukoro ano e kan tie ne ye pa na edin kan ade ba ko a wo se nyina ye te ase ne ye kase NKOMHYE medin kan kirem die free nyankopon e na die emfree nyankopon e wo ho radio afutuo de metu eye enkramofo no a wo mobu afu threaten life ne ade OWUSU BEMPAH ye beku no ne ade ye bebo no ye be ye ne sei no ene ade no famfa so bi amma because me wona mfo bi a wo mo ye enkramofo shake ofosto hene ai madam fo pa no shake yeboa aka no ye guy Ghana Muslim mission we madam fo kuran kra me use ko na de ma me we madam fo nti menya so obedi na tem no watobo da enti ye careful na wankoye ade bi am enkunu ho at least obi aka asempo eketia wompo a this the time also proof say wo som ne papa ana eye bone enti dua na ba de behu dua kro no ni se obi a shake ho nkomo a me pa chaw ese obewu a eye normal se wu da ho manipa bia nti fa dwendwene se ebia na ewuo na da ho manipa bia no ebia na ebia de se ebia na ye nasi yam na woso owu but na ebia ewuo no de enye enise owu ebre ye woso owu eti betima papa betima ye bone to the best of monkram for knowledge mo no said the owu na mo dem se wuo bia ye nyankopon ne pe no me pa cha ewuo bia nyankopon pe ade bia esi bia ye nyankopon epe according to monkram for mo gidie mu no nti na bibia na ye mo de asedama awurade ye bibia ye nyankopon pe na bia nyankopon pa me question say mo bom pa ye 5 times a day I am mo bom pa ye ne day ade nti na won tra sen kase bibia mesi bia nyankopon pe nti de betum bia no on say de besi bia nyankopon pe ba mo gitum se bon nsam so ho a obetima ya ade nti mo bom pa ye 5 times a day nti obi ehun say ono hu ye no na chief imam wunji se mo bom pa ya mo nkai chief imam me se daye na obi akoso no waka se mo ya minhu ne se ade wo so tambo se wokoto da bi te munya abotere nti eno a se mo bom pa ya mo nkai nti minim se kai no won pa wo mo ne mo hawana ana se ewuo na wo se obewu no ohu ye wo se obewu no eno na wo haw nti abotere na wo se munya abotere etufo menya kramani ba me etufo se obia wono nso kuro nyankopon asema wono nso etufo ese nyabotere because anya bia kra wokum nipa wonfa ho ni e wo man Ghana mu de fa se otrim no kinkamofo nyina mo calm down na it's about time ya na sometimes sura 10 verse 94 kire se as a bible no because we can sura 43 verse 61 to 63 what Jesus came with or say I have come to you with wisdom and to make plain to you some of the things about which you differ. Fear God and follow me. Na kire se gramo Quran na kire se eno kwa pe echidifo. It is bibi sei ekokoba. Na mo ya ma amanfo ensem mo kan se osom ne ya tutu asom na eya ya opepepe because of eduana ba ena de hu dua kro no. Nti mafufuto no
as some nipa no aka whether say true eye false munya botere na mumu no empire da bia okwa akokobo empire no me pato me tese shake wawu a enya mede menya kramani but enya mede da because ewuo de obi no mo so ewuo so whether say ewuo na eba no efata so wu anase mfata so wu no ewuo no eba say kimu a eyade a emfata emwa enti mesram mumfa abufuo bi anto no na mo kompa abumu a eye nature cross nipa bia bewu am ye sure say de yete no obi akọ mukọ momoska ana maskleti a aya amobọ mpaye ema mo mpanyimfo ene shaking nzo so senke wuo bia na obi abewu na na obọ mpaye ma na yedai because ye wuo bi on ma bia na yede tamfo empe anase wade bi ono mu a na nka beba na nso obọ ho mpaye a bibi hofo betumi asi ewo ho a ebetumi aboa na bibi atumi akonkan eti hono mo no munya abotere na mumu no yambra enkomhye so me pa acho enkomhye papa che munya abotere me se enko no mama me pa acho enkra na ha adwene me pa acho eti abusuafo yenya abotere na yambra back to enkomhye na meka na ho hwe se enkomhye eba egu ahodo mienu ya vision ana da yeso free nyankopon ana awurade asem kwa ofaso ka che nipa biara ebetima base tieni yo ti na maka no Moses poma no oka Ezra chapter 7 verse 8 edane wo but Pharaoh akonfo no de enso dane wo bia ye wo nemu no nyankopon che ne tumi se ne wo no different from Pharaoh wo enti wodi ni sunkunim enti se bonsam behu dia wo ni maka no eye normal se nyankopon behu dia wo ni maka no eye normal enti afene so a enkomhya dodo no a hye no ene ma mienu ada se efri nyankopon 31st all night no ada se efri nyankopon ana efri bonsam ana efri honbone me pa chaw me se enkomhya betimi abam na nso mfiri nyankopon wo bekan because 1 Kings 18 verse number 21 Elijah ne ba konfo ni siaye Elijah ne ba konfo no esiaye ye nyine ni mpefe se Elijah ne ba konfo ni siaye no na omo ye ba akonfo ena Elijah so ye nyankopon difo na so ade ba kwa awreho ni omo ye ba akonfo no omo nam ba so ehye nkom ana Elijah so nam nyankopon ya we so ehye nkom ba omo nyina ya nkomhyafo enti se oba Israel mu a yawo edifo a obekan Jeremiah 2 verse number 8 going na was it yawo edifo a wo mu nam ba so ehye nkom ebu o Jeremiah 23 verse 9 up to 11 going enkomse ne bebem pepepe ba ne mfiri nyankopon nti 31st all night enkomse no nya the fact say wo kan ya bebem o de opensem o mukika nyina ba mu mpo a enya nyankopon kronkron kwa ne hu ade a wo anim dabi nye nyankopon kronkron ne hu ade a wo anim sene nso papa ya wo honhoma ehu ade a wo anim nso ne mfiri nyankopon obi betima kwaji aduru ahya wo nkom ebebem ba ne mfiri nyankopon ya wa konfo pi ye de bible ato so a wo mu TV ni radio so mu ehye nkom but enkom sen bebam so mfiri nyankopon hwe wo be kan Acts chapter 8 verse number 9 going bible ne kire say na odunsini bi D4 trofo ne afa ne Simon oyo D4 trofo but to me odi adwuma eye suman enso kan na bam ana odi bible ato so ama Samaria fo nyina free say wo firi nyankopon emom ho dwiri won na enso mfiri nyankopon 81 ene nkomse we yabam no kan yabam ene watima bom mamedi wabom papadi ene me pato bonsam betimi akan ne mabesi wa 28:19 nyina kosi homboni betimi akan nyina honkronkro betimi akan nyina enti 2 minutes nkyene no miracle nyankopon ye miracle bonsam oye nkonya ene magicians na mu ye magics nyina o mafiri mountain so ba be juro aso dem adentra because bonsam na ni ate 2 Corinthians chapter 11 verse number 2 Paul say wosuro if we say 2 Corinthians chapter 11 verse 3 go you know
Paul si osoro efiri said ya wo won de anite kwada Adam ne Hawa no saa na wan ho ya enei obeda da wadwene ntam ti na bon nsam wa se coat okura Bible akogina aso dem wo hu ade wo beka ho nsam nyina wo ma me ho nsam nyina papa ho nsam nyina wo beka wo busua mu nsam nyina so na nya nokore enye nokore se emamu ebebam de oka nyina ye nokore na enso so no de ma ne ye odifo trofo ne se o se Nyankopon na asoma no but emfiri Nyankopon efiri wanya hu bone enti Old Testament nyina ye hu odifo mu de ba asem exactly and ye hu odifo de Nyankopon konkro senkom enti 1 John chapter 4 verse 1 say adofo manyi ahohom nyina ani nemo yenso hohom ne hwese firi Nyankopon ana nti me patankom se ba e was all the Bible ne test say firi Nyankopon ana enti me so obi eti frem no ohum otiwe na afro no aka mo asem say ya one e was say test say firi Nyankopon ana sa na Bible naka ade ti no se manyi ahohom nyina ani e wo 1 John chapter 4 verse 1 because ya hohom bone a enso hohom bone no so oka ebam eti wan ho ya ede bone no nkom se ne be daadaw ama obefi se ho wo ne firi Nyankopon nti wan fa Bible and test ya me pacha utimi hu papa anase bone because @DSM chapter 16 verse number 13 going no wasi ohun awon bone miensa efiri hwan o chiase no enum ene adifo atrofo no enum me pacha me kire kwan e fa so a wo be test prophecy edin kan 1 yemra nkomhye ne so na yente nsem biase medin kan kire msem nkomhye ne betuma firi nyan betuma firi bonsam ebetuma firi nkonkron ebetuma firi bone ba ne nyina behu aka na abam me pacha oba Bible mu a ye bede ye hunu se nkomhye wei efiri Nyankopon obeda mu se nkomhye wei efiri Nyankopon anase nkomhye wei efiri Nyankopon je wo mu nie je wo mu a wodi behu nie obeka Hezekiel chapter 8 Hezekiel chapter 14 Hezekiel chapter 20 sa chapter samabodi nyina no eyade a Onyankopon nipa Hezekiel ane wote wono mu na Israel fo asofo a wo mu edo mu hama abosonsom eye de emfata aba Hezekiel nchense ombepe nkom se atie tie ni o ane Nyankopon ka Hezekiel se ka kire enkrofo na ba wo nchen pe nkom se atie ne se onipa biara wote wono mu a wode abosom abone bra na wo bra nsem fata na wo ba odifo nchen bepe nkom se no Nyankopon se obebua onipa kro no a obebua wo wakwan bone ne ho tie ni yo enye de wubisa no de ma wo nemu waba bone ne ho ene obebua wo ene sei obeso o kire se wuti wei ebia wo twempena utwa loto owensa usiwi obobere nsem fata na wako odifo nchen kwakope enkom se atia Nyankopon se enye wade bisa na wode baaye wabro kire wakonto wade enya ho no oba reply nemu no wabra bobone no oba reply nti se odifo ni firi Nyankopon wa e wo so hu se wo dwo bi kunu I was so much a would be. I was so catch us in how possible to tempena jai. Nyankopon so yasa, utunin St. Jai, wabra or bonen, elubu, adentra. And come say, aye, papa, and ya bonnet for dear. Yintin ye pow. And come say, aye, papa, and ya bonnet for dear. Isaiah chapter 3, verse number 10 was a young country or bonnet for say. Young country, dear, what's in say, a basin ye. Ni enkanchira obonefo se ebewie no musuo enti wa wote bonim na ba Nyankopon che na odifo ka che o se besi wi a fa she otimu se so hu asem nyina aka na ho ahwan na we hu asem nyina aka na wa wo cheke wa brabo na o ka che o se ebesi wi a Isaiah 3 verse 10 se menkanchira o se de ebesi ni ye no eye nipa na brabo tene Isaiah 3 verse 11 se obonefo enue na ebewie no musuo enti dia wo ya azan wote bone mu no Bible say na brabo bewie no musuo ti se obonefo je wo twempena je wo center de bone je wo ya azan je wo ya sisie je wo tunyi nsengu je wo bobra ensem fata no na Nyankopon asem na 1 John 4 verse 1 say yemfa Bible na enso nipa no a wo hye nkom no hwe se firi Nyankopon ana ye di betimi abamama ba na firi Nyankopon me pa cho o say Isaiah 3 verse 11 say obonefo nu ne bewie ne musuo enti Nyankopon na oka se obonefo bewie musuo no eba ne sei ana afede emre bi ebeba onim no wo se obehia obonefo ya wo se wote bonem
ugusu ajobi kru jobi yire ugusu ayaza me pato se wote bonim na ba Nyankopon nta ya nkom se Nyankopon so be sha ma won se sakra dampratwen jayewudie jayaza enti wo sakra obobra kronkron a afei na Nyankopon ebe kan sempa ede a kire wo obekan Jeremiah 18 verse number 7 or say tieni enkom sa eye papa no enie enti se wan hweye na omobi daadaw ena yi yes afuwe mihriso mani munyam mihriso minkun me pa chon enkom se bi won ma efri Nyankopon but ebetima tane emmem ewo side ba na efri Nyankopon ameka se bi nkyerɛw tete ase Nyankopon ka kyerɛ Israel fo se omo nante wona kwan mu no mo bra kronkron ene Nyankopon ka kyerɛ Israel fo se hwɛ on ne ka kyerɛ omo so be yomu yi unim se Nyankopon yi da so kyerɛw ofa diifo so mpo hye wonkom ese afin ko na wieye yedie ne nkunimdie ne nhira ewo wakwan mu na se tie ne yo se wusuro Nyankopon mpo se wusuro Nyankopon nkom hye ndi wo to na ebeka jo se afiwe ko na wieye no nkunimdie bi ewo wanim na wo twa nkunimdie bato abrabon de wonwene ho ade mpesa mo ate ase no wo betima so dae se afiwe mu wo betima so dae se ndae se ne nkoso pa eye nhira wo afini mu ba de wo mu ne se enkom se no eye papa ye ho adwuma na abam amayen ana ye bone nso a wo betima ye ho adwuma na atene tie ni ye pa enti wada se nkom se bi ye papa ana ye bone no utimi ye ho adwuma ho adwuma ne say mama example Deuteronomy chapter 28 verse number 63 yentie Bible abusafo ya pesa yete nsem biase Deuteronomy chapter 28 verse number 63 rather enkom se no se eye papa mpa na firi Nyankopon a na da wani mu a me pa chaw se wa anya ho adwuma etimi tene obetima so da ya hunu nhira asem ne nkunumdi asem but emem adentra Nyankopon enkom se aye ne papa ne pa no onfamma ewo boni mu on say Yesu ka asem bi kire asuafo no ewo Matthew 7 verse 6 on kan da ya kokan o say mama omuntu wo mu ho ne pa emfamma mpraku ana se omunfo mu ne pa emma nkraman me pa chaw ye ka se kraman a kraman ay gina ma honhom fam no ye ka kraman ay gina ma obonefo into be ka ɛDEƐN 22 verse number 15 a wo se have in kronati ena enkraman adutufo ne abonefo nyina ge se kraman ye obonefo ena Matthew 7 verse 6 no Mesia ne se memma na chidifo no mfa ne pa emma nkraman na kire se Mesia no wo ene papa onfa man kraman onfa ma abonefo ntiade nti na wa wo yehwe sa wote awudie mu azamu nyinsaitu gum krono mu obra ensem fatemu na wo ya knama wo jontu so ya knaman wonta de senye na wo se enkom se papa afa ho aba Nyankopon agina so ahye obo se wo twempran sela obeye wuyi dabi onsani pa wo yedie mu nti Nyankopon fa ne pa ema nknaman o wone papa bia wote ma ne ma 1 John 3 verse na se Nyankopon ba wonye bone fisem na ba etene mu enti enkom se firi Nyankopon se ye enhyira nsam a enkom pamo de boye ni da ebinsi Bible mu da ti 1 John chapter 4 verse 1 se yenso enkom se ne nhwe se efiri Nyankopon ana tie ni ye pawo yenso enkom se ne nhwe se efiri Nyankopon ana di se Nyankopon se won fa nepa e man kraman dia ane na yanyintum pefe se kraman e ya de boye ni ya Nyankopon fa nepa e ma o de boye ni enti Deuteronomy chapter 28 verse number 63 tie de Nyankopon kan yo se o sha on kom emfa se ne ya me ne wo kasai ebia wa bra botene wusuro Nyankopon wo babra kronkron ene wa ka kire so obeye wuyi enu mpostel e wo so take wa brabo koso tina se ebra wo sha wo bo se obeye wuyi na wo se kronkron yem koso tina mu babra kronkron ri Nyankopon pe anya sa na se o sha wo bompo abra botene na wo se sa obra kronkron ko babra bone ko sentade bone eya azan se de mfata me pato yedi na wo hani mu emma Nyankopon fa ne pa emma nkraman tinie pa enti Nyankopon se Israel for bo se omudi ne mansam so be hira won Deuteronomy chapter 28 verse 3 o se na sade awurade ne gye mo ho se obeye mu yie na wama mo adore no
saa nso na awurade ani baje mo ho se obesɛe mo na wadwere mo na obentuma firi asase a mo kɔ akɔfa edi so no so wotiye na Nyankopɔn akadada se Israel for di Nyankopɔn asɛm so ayo Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 14 obehira omo ɛn wosa na gasa yankɔmhyɛ ɛn wose se omu koye aswode koye bone tie Nyankopɔn asɛm a sedi Nyankopɔn ne gi omu se obehira no ayo mu yie no saa na abra ombɛyɛ bone no nso Nyankopɔn ani bɛgi omu ho se obɛsɛe wom nti enkomhyɛ mpo no de firi Nyankopɔn mpo no a ɛyɛ nkomhyɛ papa ɛbɛ wanim no se wa mobra kronkron a nkomhyɛ ne bɛtɛn ama papa no akoda ne bone adentira Jeremiah 5:25 ɔse mmomumuyo ɛna ama yenum adane because Nyankopɔn se Israel for bo se obeye omu yi but yedi na ama ɛna ɔha akɔbaaye ɛna Jeremiah 5:25 no ɔka se papa na atɛn no ɛyɛ mmomumuyo no ɛna ama yenum adane na mo bone ɛna ama adepa abomu ti Nyankopɔn kaka so bomu adepa na wanso Nyankopɔn nante na kwan mu adepa no ɛbɛbɔ ama ɔhaw ɛna aba dia wose ayi dia wose wodi se wotrim no enkomhye no ebedane papa mpa ebedane dimu a mehuri so ne sofo eka ayi mehuri so menum nyam ne menkomundie no nya hura so no terms and condition apply Nyankopɔn nhyira Matthew chapter Luke 11:28 was enhyan de oti Nyankopɔn asoma de baade odi so edisem 1 verse 3 say enhyan de working kan ne wa wafa mu nsem na si Mr. Brian de baade aban enti wa wo nhyira ne ye wa Nyankopɔn ya we kasa wo de baye adwuma wo na wo nhyira wo Nyankopɔn anim yambra Jeremiah 18 verse number 7 enkomhyɛ bi wo hono ma enkomhyɛ bi wo hono ma me pa akyɛw Nyankopɔn no eye papa mpo a wo ye de boyeni a na Nyankopɔn hyɛ nkombone wo ho a se obekum obesɛw obehawa me pa akyɛw wo ye ode boyeni a na ewuo mpo wo so a wotimi bom mpaye esach wotimi sachira wadwene enu ho bom mpaye emewuo ni gyae na papa aba wo Nyankopɔn asɛm wa ha yanko Jeremiah chapter number 28 sorry Jeremiah chapter number 18 verse number 7 na yenhwe ade bi wa ha Jeremiah chapter 18 verse number 7 bra sister be careful na me careful 31st all night only 31st all night be ye breakthrough e wo 2019 Nyankopɔn yensi na twetwe o enye all night na akɔ na kyese nkunimdie be kwa ma 2019 yimo wa ya me pato omu last year no last 2 years all night no man ko bi o ma ka kifa o mo so no all night no man ko bi o betina ho no ma mfa Nyankopɔn asɛm da hwe 31st o se me ko all night yedin mo 31st o ko all night 31st all night then be ye wo 31st me pato Nyankopɔn Psalm 34 verse 7 o se Nyankopɔn bofo obodie osuo no nsra ba hia no oje no nya de o ko 31st all night na obo no ho ban yo die osuo no wan le suo Nyankopɔn mebusam 8:13 o se Nyankopɔn suro eye bonetan wa wo tan bone na wuso Nyankopɔn no wo na bambo ba ye ho adwuma nti wo te kam na nkwanhye besi a Nyankopɔn pa obegyew ana nkwanhye ne paasi na oho enkomse ewa anwu a enkyase wo ye gu nti na wanwu o se nkafo 3 verse 1 se bibia wo ne mbre ebi ebe nya pɔde beku na enso ye ti fa hye otimu sa ti nya se wa survive nkwanhye ne kyerɛ se Nyankopɔn na ayiwo nya nkwanhye be Nyankopɔn yi nipa no obi a pɔde beku na enso ye nya papa bi a wa ye enti me pa chaw yanhwe Nyankopɔn asɛm yanhwe ade Jeremiah chapter 18 verse number 7 osi mpofremu na mekasa mekyerɛ ɔman ana ahenie bi ho sɛ metu na madwere na masɛe no na sɛ ɔman no sane free ne bɔne a meka ho asɛm no mu a ɛne menu me ho ade bɔne a mesusu sɛ mɛyɛ wɔn ene ho wɔse sɛ Nyankopɔn ya wene sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛsɛe wo ana sɛ ɔbɛmo asɛe ana ɔdo ha bɛba wo so na wo sa kyerɛ wadwene free bɔne ho bɛyɛ papa ɔse ɛhaw na ɔkaayɛ no ɔse mpofrem Jeremiah 18:7 mpofrem na mekasa ɔman anahenie bi mu sɛ mɛsɛe na matu na madwere
na se oman no sane free ne bon ya meka ho asem no ho a ene menu me ho ade bon na mesu se meye won no ho ti Nyankopon ya we ka kire wo se odo ha wo beba wo so na ujai bone ne ya ebia meka sei dia wo ye ti Nyankopon aka se obese wo Nyankopon aka se bi obepra wo Nyankopon aka se bia anko afi we mu kura na bia wuo mepa cha wa meka se mi kire wo le enkomhye ba enkomhye bia e wodi enti a enkomhye ne ba asemasi bewu adenti na obewu ewo de empa Hebrews 10:27 Hebrews 10:27 say Bible say men kan kire wo say Hebrews 9:27 eda ho manipa se obewu prekon Psalm 89 verse number 48 say onipa bai ena ohu owu anase obeyi ne krafu asama adonsem ewo de obi abewu. The question is Nyankopon come say come say obi bewu a aya na o ma reason e bibi ti no obi bewu yakokan yo na di sem onya aya yo na di sem a onya aya no e wo Yona chapter 3 o ka kire ni yifo say aka say 40 days na kroni nyina butu di enti aka 40 days na kroni nyina butu no ene say o mote bonim omote boni mu ana Nyankopon ya wese boni a omu aye ni nti obese wo mu anu nti na Yona nko kan kire omu se after 40 days na oman abutu adentra na omu ete boni mu enipa no anko sha hodo na eba se ombewu no Nyankopon se edenti no ombewu omu aye dai ankwanhye na besi oman bebrebe no oman na aye dai Nyankopon si oman ni senta de bani oman na winsa oman ni tunyinsen go oman no yaza oman ni tunyinsen egu ti so wo mu anyaye a afi wei obedo ha wei eleba oman ne so epacho ye won kom sa ye se ente ya mpa se enkom se betima ba individual ho se individual no ebewu o ha beba but everything there is a reason. Ebi abonsam na so fidie bi pese oku no anan Nyankopon na so obeku asemase na obenten based on obrabo na bi a wo bonti enti ewo no beba for what reason edenti na ewo ne ba hwan na ebeku nipa ko Nyankopon na abonsam because abayefu kum monsam kum anan Nyankopon so kum Deuteronomy chapter number 32 verse number 20 1 no Deuteronomy chapter 32 verse 29 wase mo hu se me ameno no 32:39 rather Deuteronomy wase me na mekum me na me mankwa mekokan nti Nyankopon si ono wokum o mankwa ana bonsam so etumi kum enti se ewuo na eba no eye Nyankopon na ekum ana bonsam na ekum eye hwan na ekum eye bonsam na ebekum ana Nyankopon na ekum wase etumi ya clear wo ho na onipa na oba bewu no aye dai eno babewu Deuteronomy chapter 32 verse 39 osi afemu nu se me amene no me na mekum me na me mankwa mepra na me nsanso sa enti ewu na ebeba no afi we bewu we beye sei we be nyankwanhia we beye sei eye edebe reason but aye beye nkwanhia na eba with reason beye nipa na obewu no ware dai mo nsam na ebeku no ware dai ana Nyankopon na ebeku no epaji owo pi baba bu ma Nyankopon ekum won wo be kan Numbers chapter 14 na Israel fo bi wi Numbers 16 Israel fo bi wi no mo ye 14,000 Nyankopon ekum won wo be kan Numbers 25 Israel fo bi wi nipa 23,000 won ebo odwaman ene bi no so mbosom enu tema Nyankopon kum won enti ewo na beba no nkom se na eba 28:19 mo ne se firi Nyankopon mpo a eden nipa na ya oba bewu bibi no otimu ana den no wonye na ye bon no otimu aye mpa bon ko ana da bi mpa bo a adwen sachira eta echiri obo mpa ye no nko ana wan sachira wadwena obewu obo mpa ye no nko ana wan sachira wadwena obewu se Nyankopon na wose obeku adema eye reason bi no oba beku Nyankopon ka se obese ni yifo na ka se obekum konfo ni nyina obebutu kuro no ba na ye reason bi ntra adentra omote bonemu entu be ka Yona chapter 3 no a verse 4 going no nini ye hene ekot ate nkomhye no wo ma hu se omote bonemu nti no wo mo ohene boda wuro se wo bia woni ni emanum biara no wo a wote bonemu bia hu no sachira
waji emim sika ewo won wakoye obi azan so ye police ewo ni wi wo ye judge ewo ni wi na wakọ di obi dwirim agi sika bu atanche a fa sika no come nipa kro no so yo hene wato asasa agi sika ama nipa miensa waji wosika fa na de command enti obi a jai boni bia wo ye biara enu mu nyina ye fast nya fast na wo ye won prachi mu enya aglo women fast na mu ye ni bia omko dabosun bia na makọ wesi Ghana mo nya ko jan independence ko se mu di mo man no na be he oba bi anu a wakeka ni tun egusu onu di mo man Ghana na wo nya wo kwa ha mo dress kro oba to Jeffrey sro e na be gu o man so na aka se nyango po otie obi ampa ba weka ho oni fa na nyango po Jesus san ya de mpo no John 31 wo se yenim se nyango po wontie wa wode po eni na so bi fari nyango po no e de opa e na otie no enti se wuti wona se wabra bo ntene na wo kwa BEMPAH mkodi ama na wo di ama ho yi enti wo be kan Yona chapter 3 verse 4 e kono a ni yi 40 NKƆMHYɛ no wo mu sachita wo mu adwene efiri wo mabra bo bone ne ho eno ne ma Nyankopon enu ne ho because no adi nka Canada e wo Jeremiah 18 verse 7 say wo ka so obese oman bi anahene bi na so oman ne no ho sane firi bone kwan so a Nyankopon si obejai ohawo na ode ba oman ne so no na ode papa aba saa na oka kire oman bi nso obeje oman ne yie obeshira oman no na oman ne kwaye bone nso a enhia ne bejai ama no mede ba de aba enti NKƆMHYɛ papa obetima ye ho adwuma ene ye bone nso obetima ye ho adwuma ene sei eye papa bobra kronkron ne BEMPAH ne mrem eye bone nso a sachira wagwe ne BEMPAH ne mrem na en bone ni nyai na papa yin de be emra pepa chewo medase Bible no ho no mo no ye won kom se bo ba won chen kura na he me se enipa na o ba bewu no o ba bewu for what reason so what one ma asemasi ba bewu asemasi ba bewu asemasi ba ba bewu asemasi ba bewu ne de me pa chaw ana me ba wo we NKɔMHYɛ to nchen ye fa bi se prediction is different from prophecy. Mama example. Ubetima have match bi we the selection team in Bible but ubetima have selection asemasi aye. Na selection we aye I say asemasi team with by all miss ya besa kotoko. Sa by all miss ya besa kotoko no enye Nyankopon je hwe nkyerɛw but we te bia na ekoso no a say na betima de by ebetimasi. Tie ni e pawo say na betimasi ubetima hwe maami bia nim na hunam me say maami say ositie ya me say wo yare wotimi redi aboa ko ho aboa te bia aboa de we a wo si nanti de aboa hu nya me fe de we wo si nanti de me say wo yare eye prediction enti ubetimi a predict akokoro wadi over 100 years ubetima predict say obetimi ewu ana ye betima ya mpanso se ubetima so dan na betima hu vision so why dey be na wawu na mumu no je wo mu ne se betima ba say ne brazil so ba bewu but obi betima hu no e ya mpa ye baba bo Yesu asenu mu no Pilato yere so ho dae ese ye bebu atan bi na atan nipa lebu na atan nipa ten ni enye se dae so no chese ye nyai no e wo se Yesu ewu but oyi ho kire yerefa Elijah akosoro no Nyankopon yi kire Elisha ene edifo anketo no enti ewu bokwa e normal but obetima say yi a kire enti NKɔMHYɛ betimi aba enti se nipa no wanyini enti wanyini wanyini enti obetimi ewu enti Nyankopon so no kwa so betima yi a kire na sana ye mo beso mo kan da bi obetima yi a kire na momo no me problem nie se NKɔMHYɛ ni firi Nyankopon wa na eye wure NKɔMHYɛ problem ba ko a ade ba ko se tie ase ni ye wo NKɔMHYɛ eye oman ni nyina ye wo NKɔMHYɛ eye oman no enyina ebia Ghana nyina the way Yesu tu nyinsengu the way Ghana ese chacha dɔɔso the way Ghana ese ntade bɔne adɔɔso the way Ghana mpanyimfo wisika na omu nyine Ghana fo ho no ti amanya Nyankopon bu ofu the way Ghana fo tu Nyankopon mra nsem nsanwe na akɔtena aso dem
no ase atontum Nyankopɔn nti Nyankopɔn enkomhye a waka ne se ne bu afu Ghanafo enti nam se ne bu afu Ghanafo nti no afi wei ebia wodo ha hodo ebeba oman na ho na ke se enkomhye a efa omamu no nyina ho mepam chotum tie me ye o efa omamu no nyina ho efa omamu no nyina ho de na wo se pia bontene adentira yanki asembia Nyankopɔn ka che Jeremia ane ye wo enkomhye eye ankora eye individual bi nkomhye se ye individual bi nkomhye de ya ehia se de beto abontene tie ni ye pa Nyankopɔn soma Isaiah Nyankopɔn yi kire bi kire Isaiah edefa ohene Hezekiah ho na ohene Hezekiah na oyare ane Nyankopɔn yi kire Isaiah se yade na Hezekiah eyare no obewu ewo Isaiah 38 tie ni yo enkomhye we no efa Hezekiah no nko aho emfa oman no nyina ho menya hye se Isaiah ko gina abonten no kae Isaiah yedai me pa cha yenko Isaiah chapter number 38 na yenko hwe ade bi mitumra na ma kire sie enti men sa enkomhye ni firi Nyankopɔn na firi Nyankopɔn sa eye individual bi enti asofo a hwe yensei sa oba na won kronkron eyi wo ho asem e de kire abra yesiem eye asori mpo a asori ba bie ne ho kwan se wote nkomhye eye wo personal nkomhye dabi ukunu kura no ukunu mpo no agise awurade pese mumienu na mutie ansa na ukunu atebi efi se eye individual nkomhye se ye individual nkomhye a ye ka kire wo individual linko a so ze ye ka nsem de ama asafo ni nyina ate ye nkomhye firi Nyankopɔn a ye ka ma obi ate a na eye nkomhye efa asafo ni nyina ho ebia Nyankopɔn ka nsem a kire asafo ni nyina aya ba behie mu eno wo ho bepa ochaw ye wo individual nkomhye ye mra ye ni kantako individual de no mi wi anama ba de efa oman ni nyina ho ni ate ase e honey problem kase pa so betima so da ya hunu se obi awu Nyankopɔn betima ya kire anu se obi awu mini problem wo ho honhom kro no a se ewuo de kwan ba so bewu de na momo no eye individual nkomhye anase eye edom enkomhye Isaiah 38 yanko ade o se Hezekiah yare eyade ne na sedadwom na gasa Hezekiah na yade ene asedadwom otoye mamenkan Isaiah 38 verse 1 na eno mu no Hezekiah eyare owuyade na Amos ba odifo Isaiah ba ne nche be ka kire no se Erade sie nie shawufie nsamanse na ubewu na unya nkwa ena Hezekiah dane nani ekire ofesu na oborade mpaye ese Awurade kai se de manante wanim no koro mu ene makoma a edimu mu na maye de eye wani so na Hezekiah esun kese ena Awurade asem ba Hezekiah eba Isaiah nchense kwana oka kire Hezekiah se Awurade wada David Nyankopɔn asieni mate won pa ebo na mahunu woni so no hwe medi emfedunum mato wona so me pa cha otie ni ye o enkomhye wei no a Isaiah hunu ye no na efa Hezekiah ho enya Israel nyina nkomhye enti edin kan tie Isaiah 38 no wose na enane mu no Hezekiah yare owuyade na Amos ba odifo Isaiah eba Hezekiah nchen be ka kire no se na kese Hezekiah nkomhye no wankogina abonche anka nkire Israel fo nyina wo wankogina aso de manka okọ hwan nchen okọ odifo ne okọ ohene nchen ana waka de wo hunu kire ne se hye wo fie nsamanse na wo ba bewu be pacho enkomhye ne fa individual ho no e wo se wo kọ nipa ne nchen de wo Bible nam de make ho se fa asemasi omampanyin da ho ahwan shake on pa nkomhye ho nti obi asen komse shake bewu a eto ase onipa bia wu ba okura banyan po betima say ya kire me ni problem bia wo ho na momu no eye individual komse de ye ko individual ne nchen ye mfa megina abontene enka eye obi ankora asem enti hono no ni me problem e wo se ekọ nipa na nkasa enchen na wo ka kire ne se na wo ko nipa ne nchen ka kire ne se
Nyankopon ayi a kire me sesei anase sei because eye personal enkomhye enti enam se Isaiah 38 no na enkomhye no eye personal enti no Isaiah nso ko ne nchen personally ana Ezekiel te enkomhye no osunye ewa awurade anim ana awurade se watie enkomhye no enti what 15 years ato Ezekiel enkwa na so Nyankopon ka kire Ezekiel Isaiah 38 verse 4 and awurade asemba Isaiah nchen se kone wo ka kire Ezekiel se awurade sie ne tieni o Nyankopon ese yi kire Isaiah se watie Ezekiel Bible no osaka gen se sa ko Ezekiel nche ko ka kire no se into 1 enkomhye no efa Ezekiel ho eti Isaiah ko Ezekiel nchen 2 Nyankopon tie Ezekiel Bible no a wodi 15 years atune na so no Nyankopon saka ken se ko Ezekiel nchen wan ka se ko gina is abontene ka kire oman no ko Ezekiel nchen because in a personal prophecy only so betimi anya obi hu asem no aka mani kunu atem na gu na ware ebia na ye ade bia ha no enti nkomhye ankasa no 1 eye personal nkomhye eko personally eye personal nkomhye eko personally no kura ye ba akopɛ some say meti we asamka na mahunu ebia mo amu he Facebook mo he me Facebook live na mahunu mo ho awurade yi obi hu asam a kyere me a me metena Facebook live enka mebisa ye hunu mpanyimfo bi hu asam bebre but the woman say sam wa akonya say metuma me wa akonya say metumi a mehwehwe na chiri kwan ene fon so kura na wo beka che no wo ka che ne no wa amfa wa yi okra Ezekiel 2 verse 1 say wotie wanti o kama sem no kire no e was me ka kire personally because ebele you be hintasem ya say hintasem no hwe wutimi betuma ka umasa ma inipa no I the trouble e the abre no enti Isaiah 38 no eye Ezekiel no personal prophecy enti ko ne personally ana ya de e wose epia bontema nipadom eteye abra nyango bobe so kasa kire ommamu ne nyina no on se ha yanko Jeremiah 7 Jeremiah chapter 7 verse number 1 on se nyankopon Isaiah 38 no nyankopon edi mfie 15 eto Hezekiah enaso no nyankopon de mfie 15 eto Hezekiah enaso no ya on se wanya disem ya buda fan se enkom se ne free nyame nya honam de meba se wanya shake hu adisem se obewu wa ba akokora owu enye news but enya honam etake obeti mba so ba okra banya obeti ma yi a kire ende ewo ho because Job 21:23 se obi wa hode pintin kran so otumi na momu no enkom se na wo ho wo nipa no ho no enya oman ni nyina ho enkom se eye individual nkomhye enti e wo se wo contact ono shake no ana nipa na hu won ho no personally Isaiah 38 no nyankopon epese wo de 15 years to Hezekiah enaso no o ka kire Isaiah se ko Hezekiah nchen na kese eni se Isaiah ko gina abonte kama o manete because efa hwan ho efa Hezekiah no nko aho enti wo se ko ne fie ko ne nchen ko shake nchen na ko gi akonya na tenase wo kan wo se yo me yakramani me de wo ye Kristo ne menyo nkomhye ntuma wa yukra wo kan wo anya ntuma wa yukra sa na Bible no kan enti eye personal wo se ko personal ebra ben na nkomhye no e wo se ko abontene ya enye personal Jeremiah 7 verse 1 tie ne ana Israel fo nyina ye bone ana nyankopon e ka kire Israel fo se bone na omu ye no omu sombosom omu se ya wade omu di ewu omu bokro no omu ye de mfata eye omani nyina na eye nti nyankopon e ka kire omani nyina se omanya de omu ye no a ode Babylon fo beba be capture Israel fo asai kuro no anam se eye omani nyina nkomhye na omani nyina hianti ude tie nyankopon ka kire odifo Jeremiah 7 verse 1 asama efri Awurade nchen ba Jeremiah nchen se kogina Awurade fie pon kase nim na kopai asem yi e wo honom e ka se
muntie Awurade asem mu Yudafo nyina mofa aponkase mu ebe sori Awurade nyina se asafo Awurade ize Nyankopɔn asie nie momma mo akwan ne mo ne ye enye yie na mama mo atena ha yi na mo mfa mo ento ato sam se Awurade sori fie Awurade sori fie Awurade sori fie nie na se momma mo akwan ne mo ne ye eyi ampa se mo bu onipa ne yonko ntam atentene ese mo nse awoho enwisia ene akunafo so na mo hwe moja edibim emu ehayi na mo ni enyamofro achi emfa enya mo ho bone a eno na mema mo atena ehayi asase a medem ma mo ajanom se emfida enkosi da no eso tieniye aha no mo no Israel nyina aye bone na Nyankopon se adwamamo krono awareseye abosonsom obrabone okwa asore na enso wo di bone ne senti Nyankopon se o de Babylon fo ebesei oman ne nyina nti we die wanka se Hezekiah nko ohen ne fie o oso nko pai ensem no emfa nkire oman ne nyina enti abra ewo se ugira bonte ka emo oman ne nyina ate nkomse ne ye enkomse ye oman ne nyina bone ye o ma ye ho nkomse Jonah de ne bi Jonah chapter 2 chapter 3 Nyankopon ka chelo na se onko ne wi na wonko pai asem we enche o man ni nyina ade ntira ese wo mbone no adu Nyankopon anim nti aka 40 days no abese no enti Hezekiah enti Jonah ko ni wi a e wo so o ka kire o man ni nyina because omunya na edi bone no and the individual nkomse meti hai na maso da ye se ana Nyankopon yi vision a kire me anase honhoma bam so sia ise menka ensem bia ebesi Ghana because of Nyankopon se na buafu adenti ebia Nyankopon se Ghana eye weni ebia mpratwe krono azan sisie awudi ekoso nti Nyankopon se afi wei obema nkwanhia wodo sisi obeye wei e de ato man so ande metima ka mo man nyina ati because man nyina nkomse but enkomsa efa obi papa ho secret se eye yedie nkomse se ye oha nkomse me pa chaw ye ko nipa ne nchen de minim wo Bible mu no de minim e wo Bible mu no eno no de minim e wo Bible mu no eno no yawo adwuma bo kro Nyankopon ye mpo a on pese obi abete ameka se mi kire John Matthew chapter 17 Yashua Messiah Yesu eyi ne ho adi e kire asuafo no oyi ne ho adi na ni mo nyam kire asuafo no na ni monyam shren ema Peter Yakobu ni Yohane ehunu ni monyam ekuta Yesu ama Elijah ni Moses ebai ene no ebeyi omu adi ene omu kasai but abrom so be pon so esane no Matthew chapter 17 verse 7 Yesu ema omu won nse di omahu no omu nka nkere obia agise Yesu awu asori yansa enti nkom se be okra eba ansa na be pia abonten no ewo gise ebre bia duru ansa nti Yesu ma won nse di omahu no se Yesu mun soro ya mama obi anka ho asem tieni yo do ono na akoyi a kire mu but omo ba no wose mum kan kire obi a gise mawu asoro yansa enti e wose Peter yekom Yakobu yekom Yohane yekom kosi bra Yesu be wu asoro ansa na sa vision na Yesu yi kire mu obepo no so no o mama nipa aso ate bra sister ye careful na me careful enti ujo tifo e na one me pa cho he ye ba bontena ye babo ntena botaya mezia no pese de mezia no pese de babo ntene pa no hwe miracle ayew eye ebo nipa be ya Nyankopon de miracle eto hono mo se enwa ne ma na enye nsanchenes enwa ne ma enye obi akeke enye wo we ma no a wakobufo obegere ama osisi aloko no ne Nyankopon Moses na yede ne se safa kotwa emawe ne so da bi ne mum no abra wawe ma na osisi ya dwonku no wasachira wadwe ne se woni Nyankopon be nante nti uhia yaresa te ne Nyankopon ye nyansafo no wo se na safo a eye nokore na ye oba nyesa obidi ana ye enkomse ne ebama na ye bompai ma ye ko deliver ngeke dabi wogitum se oba wote boni mu Nyankopon yi ho de kire sakra wagwena wonya ready se oba sakra wagwen Nyankopon anante a ayi deliverance ayi ne ayi ayalesande ayi no dabi yen ha ho won dabi ye be ka kire but yen ha ho ayalesa fam ne nsanchene Nyankopon because Mark 16:15 no wo se yen ko ka asempa no di obadie die no yen mo nasu ene wo se ensanchene bedi mu amaje adi no mati
ti miracle no yagidi for dia wo bese yade otum bone enti saa enkomhye ne yedie ne we no aye agidi for dia wo ti obi ono odi ne bone no wayare no akosa ne yade no wonsaka na adwena ne ho to no besa kodi bone ne biu enti osaka na adwene wi a ne ho to no a wode ba nyawo po adwuma enti ensen ayalesa no ebeba after waje di na mumu obi ono mu a na eye emergency se bia ho no ma ne nipa no wo ne twa hwe na ba ano de mbetima bo mpae ama no na mumu no mpae na bo mama no baru ale gini wi a mon kan che ne se on sachira na dwene anyesa next time because John 8 ye de oba bi ba Yesu nchen oba ye ne ba Yesu nchen ne yese wakof board aman aye be che na kunu wa board aman aye che na kunu ba Yesu ji oba no na gese Yesu age na firi owuom wa ye na won sanchen ne John 8 verse 11 Yesu ka che ne se oba he said ho ato go and sin no more eti obia miracle ba ye ho adwuma bia no the next thing na was say ka che se ko enkoye bone bio nti ye Bible ntina enye nsanche na ye waso de Bible nti da bi nti ye enye ize se nti obi time frɛ nti mo asalo muti ho no nti mo hye nko na dade hwɛ but the Nyankopɔn se ye mfa mbara abontene no o se Matthew chapter 24 verse 14 wo se wo beka me ho asempa e wo wiase nyina adi amanama dance nti ye ba outsider enya ayalesa memende ye twa mu Nyankopɔn kronkron esae ne ye de ba abontene da bi enye nkomhye ba so ne de ba abontene no mu de ba abontene ne se sachira wadwene na Nyankopɔn hene de ba de aben ti yamfa miracle ene de ba abontene because wo de miracle ko ne ba abontene adwen sache ne hono mu a bon sam ye miracle konfo ye miracle konfo betima se yade konfo betima bie kwa modwuma yi because bon sam ka kire Yesu e wo Luke 4 verse 6 say Yesu kuto solo no a wodi wiase mu nyama nyina be man fi se wodi asha bon sam nsa na bon sam se obi a mepe no e na mede ma no enti sam ye kan enti me se miracle ne adade no enya ade wasa wodo ngutu so be because enya Nyankopɔn kwa na ye nsancha ne bon sam kora yi bi Nyankopɔn ma adwuma bon sam ma adwuma Nyankopɔn ma wade bon sam ma wade Nyankopɔn ema ebie kwan ma akwantu bon sam betuma ebie kwan ma akwantu ne nyina bon sam betuma aye bi but difference o mu ne se bon sam de no ema wo enhwe wo tene enhwe wo nkwaje ba Nyankopɔn de ne ye nsancha ne wo ho a ehwe wo nkwaje na ahwe wo nkoso tie de ntia wudi be ho nsancha ne se Nyankopɔn ye nsancha ne a wode pa wo nkwaje nti abra waje wo ba no o si go and sin no more obeka John chapter 5 on so a nti nsancha ne emfa enkwaje na adwesa kira ma no na gese eye nkonya ene ye nkonya ye ho bone adwuma nsancha ne emfa adwesa kira ma bia no eye nkonya hwe ti de Yesu kan yo Yesu sayade ye hwe ekwan a yaso muzia ne kan e wo hanom ese ensancha ne ba wo se de adwesa kira e ba nipa kro no ensancha ne ba no so ti Yesu meme emfa ne pa e ma nkraman ene pa no ye de manyankopɔn ma enti e pa to nche me de beko na wiye de beta ma ati ase ne se ma woni na ho nti ye ewo mu se Awurade ensancha ne pa obi wu obetima nyane no o yale obetima ko miracle healings wo ho bi Nyankopɔn otumi Yesu di ama na safo Yesu di ama na safo aye no kro se na mu botai ne nie John 16 verse 7 no Yesu kan se sankonkon no ba na djuma ni obeyi wiase atan e obone ho enti nkronkron a enyi watan wo obone ho na de hideda bia e pa ne se wo de ho beto wo betu kwan wo benya yedie wo beye wei wo bewu wo sa ne manema na emfa adwen sa kira ma no me pa achaw na gese enya nkronkron djuma no 1 John 4 verse 1 say mama nya ho nyina ne yen so hwese efu Nyankopɔn ana enti e wose de Bible e so hwe e wose ye test hwese efu Nyankopɔn ana emfiri twedi ampo Nyankopɔn a ye beto atwene na gese enya nkom se eye enkonya ti se gwa hu different between miracle and ensanchane ne enkonya ntem nkonya na akomfo mu ye no mu ye nkonya magicians na djuma no ena Nyankopɔn mu de enso ye nkom se me pa to hwe ye hwe Yesu de ne se wo Nyankopɔn ye anwadwuma obi nkyanya e wo se de nkwaje eba
What you say? What you say? Enti menua ma wani na ho baby enti na wodo de enti Jesus mpese on say Matthew 6:33 no de na Yesu kai onim say awale hian adwuma hian Yesu nim say akwantu hian ye die hian me pa chohwe ma men ka asem bi nkyerɛw enkom sanka but onim say awale hian akwantu hian ye die hian no Matthew 6:33 say mo hwe nyankopan ni tinde ba de kane na de hian wo de be wo de aka ho because the ultimate goal ne say obewu obeyare ubetu kwan me pa wutu kwan ewia whatness enti wo beyare na se enkwam se ne ba wie na wa anyare a me pa nti wo nyale biu o ba bewu enkwam sa aba amawu na ama wa ye ho adwuma wo ye sure se nti mu biu enti enkwam sanka no Paul kan e wo 1 Corinthians chapter 13 verse 8 going in say wo de mamen kan o se yehunu ade e fa ne fa enkom se djuma no enkom se djumadie no eye enwa eboa en eye fa ne fa men kasa hu hia o hu hia pa because Acts chapter 21 verse number 10 no abra Paul eba be ko Jerusalem no sa na ya plan se ya beche Paul abo no edna ko to prison but odifo agabu nyankopon yi kire no ema ne hunu nti Paul ehu de edi nanim edu we be dwumade boy ba akodi e wa betima yi a kire am ehu de wo yanim e bi kura na ya plan ho boni bi eye se de be ya ahu yese empanifo kwase ahodaso ne be ma eri se hu de wo ni ma obehu de wo so ye enye se nyankopon hu yi kire ya na wasi ya no o yi kire wi ya wo so ye ho adwuma e bia wo yi kire ya papa bompai ne mbrem eye bone sakrawa gwen bompai na emfiri ho no enti Acts 21 no verse number eye 9 no 10 going no agabu hu se Paul eba beko no ye beche Paul ampanyampa Paul ko ye no ye chie no because na ni se Paul na asafo se mema Paul nko e na Paul chinche obeko ko ye so ampanyampa ye chie no ye enkom se de eboa ye wonkom se bi wono ma na ehia papa se ehia ma man ni nyina on se obeka Genesis chapter 40 Pharaoh son daye no Joseph kwache daye na sese ekom beba emfie nson na aduane aba emfie nson but aduane bedi nka aba ansa na ekom ayede ba de aba ade ti wo se nyawo podi nka yi kire ansa na aba enti Joseph etu Pharaoh fo se ene aduane ba emfie nson na yamwo abo bia no mfangu ho sade be ya aduane kwa ebenya biedie ebi na Ghana na aduane timi ba na asai aduane timi buo so na asai na nsanya na metese mampangene sei obeisi baabi ai warehouse a kwa me kroma ye bi amfa anya hwe aduane busu ebe de bego nti bra aduane ho no mo no ne yeyi enti Joseph etu Pharaoh fo se ekom aduane bedi nka ba mfienso de na yamwa bin anu ho no mo nti mfienso ni esi na ekom ne ba yedi eti nkom se de ho hia but paso otimu se nya nkom se bia na firi nyankopon Acts 16 verse 16 oba bi no wo hye nkom ba na ye abosom na ofaso de hye ne nkom ba na bam ba na mfiri nyankopon ti moni na ho esa aboa wo moni na ho esa aboa wo obekan Acts 11 verse number 27 Bible ni chepefe se agabu wo hye nkom se ekom beba wo wiase nyina san nkom hye ne ba Claudius time ahodaso ne be ma nti ade bonu ma ebesi endi sa efa wiase nyina ho de a edi wiase nyina ate a enya hwe efa wasafo ne mani nyina ho a asafo mani nyina ate a enya hwe efa me OBEDIAH ho na oka cha me OBEDIAH enya hwe last me one man obi frame from outside eso wasom ho dae wasom dae nti na maka se onu free efree baby mena ne nkwa asori nti no asem na oka na eye ntro da bi oka na mse me de nyankopon ase ti bebo ho mpaye ne papa mu a embrem ne bonni mu a awurade nsia no na me bo ho mpaye enye so ye ya na wo kasetia hwe se nkom se na futi prego pe kasetia e na ade nti na wanhunu se asemasi ebeye sei da bi nkom se bi wono mu a na enye papa entamfo nginipa ewo nipa no ho ba na wo se nipa no so ka na momo no de wo mu ne se
If a nipa no individually, ko nipa nchen individually. One on one. Ne ka che ne say nana asante hene. O se tutu. Ona na da ya meso wo huni enye kura. Nti Ewurade sen. Wo kan no de fa nkwasi asem kwa ene waka wantie. Uwo mampanyi no asem na wo se wo ka che na mampanyi so won de wo so won fa wa yi wo kra. Ezekiel chapter 2 verse 7 say wotie o wantie o kama asem ide bade e kire wo. Preach ya me preach obi tene odi matema na asem obi timi etopini odi watem enya masem me yesomafo ti se de wo so ma me no ese Matthew 10 verse 40 de wo gye mu no agye me ti odi matem a wadi de wo so ma me na tem enya me ntimi e ma ne ham bebrebe enti se meti wei na wanyam ho adi se maso mu da ya be ka che me personally what go try TV na radio so say when you obedi ho asem ma nti the question is say red nipa do na 80 no so what nipa 80 no hwe ameka asem kire say Yesu ya adwuma bi oye wieye no o ma warning say ma nipa ne because ebia ade ne kura no hombone bi kuwa na eye won so abeka ma hombone na hu say what ne to what you say ameka asem bi kire na memfoma no nsi said the bay ya NKƆMHYɛ bi wono ma aya na e wo se eye secret enti odifo biara a wo ye papa mpo no se Nyankopɔn de asɛm ma na eye personally a seminua eron se boache fada na manya ne ho asɛm bi ana Ewurade ne ho asɛm bi a kyerɛ me said that say ada say ye vision mu ana se bi a mekoda na meso daye na mabegina Facebook live ebi kwa eye bone bi anipa na ye asie eye ono nko an ntem asemwa mama for example 2 Samuel chapter 12 tieni ye ohun David ekofa obere na eye ohun David e na afom eye secret ene Nyankopon ye kire odifo Nathan then odifo Nathan ye eye ampase David akofa obere ena odifo Nathan so ohun pefe se Nyankopon ya kire no vision mu se akofa obere me pa cha odifo Nathan ekogina abonte na okan ya na da bi okọ hene nchen straight eka kire ohene David se we na waye David nso gitum obompaye osaka na agone Nyankopon de che no ade na Nathan ankogina abonte na anka because emfa Israel nyina ho eye David ne ho asem nti Israel foti om de yede Nathan comes out sefa David is ohunu fa ohin David hunu okọ ohin David nchen straight because David hunu no hu ye but the ohun fa Israel nyina hu de obekọ Israel fo nyina nchen egetia mamen ka asem bi nkyerɛw Samuel ohene Saul me kyerɛ NKɔMHYɛ wasa okọ nipa ne nchen eye personal ko nchen personally nti 2 Samuel chapter 12 no odifo Samuel eko ne nchen street oko David nchen street eko kan na disem ne kire no se we no aye ntinya pon se o de highway ban so eno osaka na ayone Isaiah 38 Hezekiah NKɔMHYɛ oko ne nchen straight because any personal NKɔMHYɛ oko ne nchen straight 1 Samuel chapter 15 Nyankopɔn so ma Samuel ohene Saul se onkokum Amalek elokum Amalek no oba no ojamu aso de bafo de ntina wa ya aso de ne na Nyankopɔn de sa asem wi ema Samuel se Saul aya aso de ewo soma no a osoma no ne ho Saul aso de na wo ye no me pa che ngwo kan yan we se Samuel begina abonte na o kan ya okọ Saul nchen ofie bi ko Saul NKɔMHYɛ nya Israel fo nyina NKɔMHYɛ but abra Nyankopɔn ka say Samuel emo Israel nyina sobo enam do ma yenti no e wo 1 Samuel chapter 12 e ho no ofre Israel fo ni nyina na we po mu nyina sobo e ho de fo ma ni nyina ho ti ba bia fo ma ni nyina ho no ma ni nyina nte ba bia fa individual ho no ka kire individually so ubetima ahye obi nkom ama ni kunu ate ama wo gya no Nyankopɔn betimi de obi ho hinta sama kire e bia na obla bia wa bo atwa mu bi kura no mema bebrebe ba ene wasaka na agwene se wonim na okasa anse woni kunu ti obetima gina so gya no obetima gu aware
ti nyankopon nim me pato yenka we ye ne de asi ye ne de asi me pato enti yembusi ankwahye se ede ne bema aba obi tirimu se eyo personal nkomhye na me de ba abontene nya bibia se eye animonyam ana wo pe se de ba ye behunu se waka asem ni pasem asem na abam animonyam me pato Yesu ohunu ho asem na e personal o ka kire personal eye dom o ka kire dom yenka first Samuel no na yemfa asem no embra na wieye First Samuel 15 eno so na ye Saul nkomhye na Saul aya aso den ohene Saul yentie de ko so o se Saul aso den na Samuel ka kire Saul se me na Awurade so ma me wo nchen se me mesra wo enwome nse Israel so hene na afi ti Awurade asem se na Awurade asafo Israel sie mahunu se Amalek tie ni yo aha no mo na Nyankopon esoma Saul Samuel Saul se onko Amalek enko kunkum wo mo te yema Amalek fo nyina enam asboni be mu ye Israel enti abra Saul ekoye no ena okokunkum Amalek fo no ena wogya eneyema bi emu aso be bafo de yentie 1 Samuel 15 verse 10 ena wadasem ba Samuel enchen se manu mehu se mede Saul esi hene fi se wasan afrimachi na oma mensem enyina na Samuel awreho na osufre Awurade anajumu no nyina na Samuel tuya ahemma sole esole se okohia Saul anopa na oka kire Samuel se Saul abaka mel na hwe wasi ne nka yedum na wadan ne ho atwa esane ekogega na Samuel dru Saul enchen no Saul ka kire no se Awurade enhyiraw mama Awurade asem etim na Samuel eka se na eden ne enwensu woteye Nyankopon ka kire Samuel ese Saul aya asodin no wa mana asem antim no osole ko ne nchen no ka kire no woso osole na bayodutu elo ko busebusa enfa na Saul wo ba wan kan sem na nche Israel fo no mu kire se o Saul asane ko hanum en wo ko Saul nche ko kan komhye ne kire no wo ka kire Israel fo nyina da bi adentra eye Saul no no aya aso on ye soma no aya asodin enti on ye soma na ne nche ma wo kan kire no asem ne ni menua nti nkomhye ba mo fi Nyankopon a efa individual ho a ka che individual efa ma ho na ka che o mani nyina efa obi ni na busua nyina ho a ye ka kire abusua ni ti no ka che abusua ni nyina eyetietia anye sa edin o how bebrebe na eba obetima Nyankomhye bia ka che dom na am robbers akwa attack nipa no mehu se sika bebrebe sha wonchen wo fi na am robbers so ate na akwa attack na anajo enti bibi ho nyama pi ho no mo a ewo se yede sie 1 Samuel 16 Nyankopon kwasra Israel hene okwasra Samuel esine hene no Samuel kan se wosuro ebia Saul te ya obeku no Nyankopon kan se ene won fa asem na hinta Saul adebo no ma ehun danger nti ewu obetima pie mu nti Saul de sie to be private life there na Nyankopon yi akere wa ka chel personally me hawo no anno ne wonya nkomse bia de fu Nyankopon ye won komse bia bebam efire bonsam ebu oso bebam efu Nyankopon ti 1 John 4 verse 1 say mema nyanhom nyina ni yenso nhwe se efu Nyankopon ana OBEDIAH AMANKWAH ni